da wasi Ebra Dinya Kobo Yeda wasi Ebra in a summary, a bomb pie. Okrunkuni, the Nimunian and Asiaka, a mum. Rade Ahian so, Oboy home by Afimunina, and Asotia and a Watumwa. Rade Amaya Hoarding, and made me the Bob Bram and Eshabani Muniam. And then so my abo nimbu, it says, when I'm a domini homoboroso. Said the way da, and then so Obakasache, Infriasia young corner, near corner hoarding, Casimu. And that was it. Whenever I did yes with him. Amen. When you a better answer. The young upon said, young upon a good so ACA, and saying, if you are here, nay, you seem to be fat. I see a home. So, Munina will be a kaidea. You see, I see a no. Yahuna hold door. Ahiasie Yesu Kristo ni bia betimi ahiasie mana yeye na ehun sa ahiasie kwan so eyemienu ba kon ye sudden backsliding ahiasie a eba prekope ana ehun sa ahiasie no so no ba kon so ye gradual backsliding ahiasie a eba nkakra ana so ewo ho ahiasie bi wo ho a Emma precope, Nina de Suya, Nina yet. Though here say precope, and the dear Nahiasia, a bank of crano, Nina and Quamo dear, and yet TNCC and pay ye. Now, and also the Carcasa Ahiasia no sono, apart from the Quiano, and they heard the families of Backsliding, the families of Backsliding, Ahiasia, Abusia, Ahodro, Ahiasia no. Also, our bushia, a cast will be a hiasi, a betrayed will be a hiasi, a woodam sumua. A head Nabushia, a hoduano, the Ahiasiano or Nabushia. When young upon some a 2 year for set, the NSA would not honor, or ye, no one hiasi. 1 Corinthians chapter 10, verse 12. 1 Corinthians chapter 10, verse 12, which said, I will say, Ujinaho. One cancer umuno ene watin kamuno hu se wo sum Nyankopon de a na won hwe ase de a o se nipa no on hwe yie ti ahwe yie ade ehu hia pa obi obahwe ase bia no se nipa na nya hwe ase efiri Onyankopon animu a de aka ayatamuo akwanhwe a eba ene Nyankopon ogya a eba be hye abonefo o kan Hebrews chapter 10, 26, 27. And then so I also be about here, see, be an answer, Yan or Crane, whom dear. Na actually, your Wapa, Bonia. Na Bonia for the be any hobby. Nimum, the Akaya Timua, be a any Oja, Ebeshi, a bonifone passa. Say, Uyangopon, and then correct today. Me was Uyangopon quiet near. Yanantoso, Yasahe, Yahoo said that here pa. Ni aboapa ni akoye bone a afode no eni ho bio afode eni ho bio ne je se ekwan bi so no se wudo obi ka na wutua a eka no eni ho bio wudo obi ka na se wutua a eka no eni ho bio Yesu moja no wan kasa na enu ni bibia ye bio emoja ne ho afode no eni ho bio ma wo emoja ne ho afode e wo ho ma wo mo a enante Onyankopon ekwan so ti ye na so bebre ti yame asam nkosie no ebeboaye ye kan hwiase a ahwiase ene se onipa no wagya Nyankopon asam so die Onyankopon asam no wagya so die oni Nyankopon asam so bio asam no ehuhu ene hu suro bia no afi nipa ne mu Onyame asam a ehu na ye ho popo wo ho no na ye na wo ho no ono de ehu suro bia eni na kwa mu de Onyankopon asam nipa nye no oyeso asoden
if there's any pan onso Nyankopɔn bio to obi hwe ase a na dwene no afiri Nyankopɔn asam so onwenwene Nyankopɔn ne huhu no ne kasiye ho ehu pa yie pa na afi bio saa nipa no osane kɔ na kane no ma na wɔyɛ na enye no osan akɔ mu bio na kane ne yema no yema bia obra bia na wɔte mu a ansa ne ye dware no ne atene ho no osan akɔ saa nema no mu bio na ehu pa yie pa nti saa nipa no to return to the things done formerly enema bia akane na wɔyɛ no osan return osan ekɔ bio na ehu pa saa nipa no obi hwe ase a na kyerɛ ɔnsom Nyankopɔn bio ɔnye Nyankopɔn akoa na onyina Nyankopɔn anim bio onyina Nyankopɔn tiasefo no anim bio saa nipa no asoɔden nko a na so denden na so ɔden Onyankopɔn so sɛ wayɛ asoɔden tie we nyinaa no yɛmfa nkyɛke yɛ abrabɔ ne yɛnhwɛ Onyankopɔn asɛm a aba yɛ nkyɛn asɛm bɛ Nyankopɔn ka fa awareɛ ho asɛm bɛ na wakasa fa sugyadie ho wakasa fa ɔma ho yɛ kronkron yɛ ne ahotie ho sɛ yɛ ho asoɔden de a ɛne muhuma bi asoɔden ebewie yɛn saa nipa no ɔnyɛ de Nyankopɔn pɛ yɛsɛ saa nipa no he is absent from the presence of God. He is absent. Nyankopɔn ɛsɛ de obi a yakɔ school ne yɛ mɔbɔ na ɔyɛ absent onyame fie no ɔyɛ absent Onyankopɔn anim no yɛyi na firi wɔfiri Onyankopɔn kasiɛ no anim ne sɛ de aka ne sɛ atemmuo bi a ɛba a ɛbɛhye abɔnefoɔ no saa nipa no mfa Nyankopɔn akwan so bio Nyankopɔn kwan no obi a wahwe ase bia no ɔmfa Nyankopɔn akwan so bio anya ne bibia bibia ɔyɛ bia no ɔno afa ɔno ana kwan so ɔno ada na dwene de ne ho bɛtɔ no sɛ omu ho aten enkoduru Nyankopɔn anim bio na fi saa nipa no ɔnyɛ de etene ɛwɔ Nyankopɔn ani so bio de etene ɛnyɛ sɛ ɔnyɛ de etene o ade etene wɔ Nyankopɔn ani so no ɔnyɛ bio ɔnyɛ ɔmfa ho ɛho asɛm mfa ne ho tinyɛ sɛ de aka ne sɛ atemmuo bi a ɛba ɛne egya a ɛbɛhyia bɔnefoɔ no ɛna saa nipa no ɔhwɛ kwae na eyihu paa ne kronkronye ɛne na hoteɛ abrabɔ sɛe na afei de wɔsade sɛ wɔyɛ ne ho fi abrabɔ pɔtɔɔ ɛna saa nipa no ɔyɛ ɔbɔ ɔne Nyankopɔn ntam ɛtete ayɛnkɔfa a ɛda nipa ne Nyankopɔn ntam no afei de efiri hɔ ɔne Nyankopɔn ni ayɛnkɔfa biara bio ɔne Nyankopɔn agya abusuabɔ ɔnko Nyame nkyɛn bio sɛ ɔne Nyankopɔn ntam atete yaba saa na ɔbɛyɛ ɔte ase awuo ɔte ase nso awu nipa no ɔte ase ɔhome ɛkasa yɛ biribiara deɛ ba Onyankopɔn anim no ɔyɛ owufoɔ ɔte ase amre bi atwa mu no na ɔyɛ ɔte asefoɔ Onyankopɔn anim na ɔwɔ nkwa na ɔnante Nyankopɔn akwan so ba wɔfiri adom no ho ahwe ase nti saa mmerɛ wɔbɛyɛ te ase awuo ɛwɔ Awurade anim nti ɛba saa na ne din afiri Awurade nwoma mu book of life na ne din afiri mu wɔkae Nyankopɔn nwoma no a Exodus chapter 32 33 a ɔse deɛ ɔyɛ me bɔne no ɔna meyi ne din afiri me nwoma mu nti obi a ɔbɛyɛ Nyankopɔn bɔne biara no na Awurade yi saa nipa ne din afiri ne nwoma mu nti ateasefoɔ nwoma no nwoma kronkron no a da bi wɔbɛtena aseɛ na wɔbɛbiebie mu no saa nipa no ne din afiri nwoma no mu yɛtwa ne din afiri mu koraa nti ehu paa asɛm a yɛkan deɛ heaven mfa ne ho deɛ hell mfa ne ho deɛ ɛho nsuro ne ho dadwene mɛda no so na obi a ɔfa heaven ho na ɔdwene atemmu a ɛba daakye ɛne nkwa a ɛni awie a ɛba daakye no ɔde nsɛm yi bɛtoto n'akwan ho pɛɛ yie paa na afei saa nipa no Awurade honhom efi ne mu afei Awurade honhom afi ne so ɛde sɛ sɔ afei deɛ Awurade honhom no afi ne so honkonkron na ɛguide nipa no na ɛbɔ ne kɔkɔ ɛwɔ nneɛma bi ɛnyɛ ho na ɛtwe n'adwene si deɛ yɛ no afei nipa no Awurade honhom afi ne so ne tibu afiri aseɛ sɛ afei de ne tibu awu ɔyɛ bibia odi awu kura wɔ nsuro bio sɛ wafei deɛ saa nipa no Awurade honhom afi ne so ti yɛn hɛ no nso na afei yɛka bio ne sɛ eduruma bi a nipa na afei ne gyidie no na asa nipa gyidie tumi sa afei gyidie afiri mu gyidie paa no yɛde tena aseɛ no oni gyidie bia Onyankopɔn mu bio gyidie afiri mu Yesu ka kyerɛ Peter sɛ Peter mɛsrɛ mama wo na wo gyidie ansa gyidie tumi sa nipa na ne gyidie asa wɔka Luke chapter 21:33 a nipa ne gyidie no na asa Nyame boa yetumufo yi next time
Kristo ni bia oba sori bia fa Bible bra. Fa notebook bra. Obi a manya mi fie a onima kenkai. Na ni ma twere emetena wokwasa. Ye nko school, emena nko school nye ye nko school won fa pen, on fa book bia anko. Ye nya saa. Sadi cheni twere ade no gina classroom na nka bo se obi a book na nanim pen bia na wo na wo tie saa da bi. Otie adwada na otie brada obi de be fi school kwa nko na saa. Nti ene letwa so no obi ampa ya ne Bible ma menhwe. Mom paja ma menhwe. Aha. Mom fa mo pen kan obi ampa ne pen ma menhwe afo. Aha. Next time no dodo no ade me hu so obi a de ne dia ba. Ma akoma akubia mo ntimi amfa ama no. Nyame bo meka ho asem. Yenkonya me fie ne ye ntena wo saa, ne ye ntia asem no saa. Ye mfa nyame asem mu ya adwene mu saa. Ye twere ne ye kenkai. Je wo mu a onuma kenkai. Obi onuma kenkai de nyame boa no. Otumi de biti no tirim. Na wo onuma kenkai de se wa anya ho adwuma a Awurade be ma asem no afiri utirim. Amen. Enti ye toa so. De se gidie timi sa. Na fe nipa no okọ ne dada mu. Na se ne former life no na okom. Se de na fe Nyankopɔn atwene ho afiri sa nipa no ho. Se de Nyankopɔn twene ho afiri Samson ho no. Judges chapter 16:20. Awurade twene ho afiri Samson ho. Judges chapter 16 verse 20 ne se afi Nyankopɔn atwene ho afiri Samson ho. Na fe yen hwɛ yehu afi de yehu ahwiase no kakra. Afi ye behwɛ ahwiase no nse ne courses wo ho de ne courses e wo ho na ye behwɛ ahwiase nya baako ye se ahwiase mu nyina e baako na nya baako na eye sei mienu ahwiase a eba perekopɛ ne obi su Nyankopɔn wo hu an na ahwiase bi won so ese nipa no ho obi won so ahwiase akoma mu ye su Nyankopɔn be hu no ti ye behwɛ family no ahwiase abusua no the names of the families and I say the names of the families of backsliding ahwiase abusua kuo no family ye family ahodo abusua na afi Nyankopɔn asem nkosie no se udon abusua bi a wasuro na mu se Awurade maburo hu so ntino sa unni family no mu bia ade a ene wahwe ho so yie ko so omo ahwiase no abusua ti abusua wei ti abusua hodo no ye besua na ebia se unni ba akumu a wan ho awon se me de menhwe ase na onhwe ase nso ho awon se da me check ye no abusua e bo odin nyina no na mehwe wo mo ne ye na omusu no minimu bi ti me bonya Nyankopɔn mpa ye se me mfa me nkɔbɔ sa abusua boni ye bɛbɔ wo mo di akyere mu yi na wo parents name ene wo family ahodo abusua no baatan one ne ma sa abusua boni ya ye ka wo ho asemi a Nyankopɔn eba ba sa abusua boni ye ba ehwim ne ye hwɛ ye se sa abusua no baako eye anya nie meka disbelief and unbelief eye abusua baako meka ne se hu se baako we ne ye abusua ne din ti afi ne abusua ne din ye ba kyerɛ mo no na afi ye behwɛ ne ma na se anya nie bi mu na wonam a yatimi ehunu se se ma hwe ase minim o me check me life fun dia as dan kan Nyankopɔn me hwe ase me gina hɔ ene Nyankopɔn ba me kokɔ se me hwe yie papa me hwe ma kwan yie papa bi se mi suro atemu e ba da akye no ene wo gya e ba hia bɔnefo no mi suro Awurade aka de obɛyɛ ɔka papa a wɔyɛ ɔka bɔne nso a ɔbɛyɛ nti ena afi ye wo abusua to sumie no nso ye moral breakdown se ka bi dia break down dia subampa sɛyɛ subampapa ne sɛyɛ ana obrapa sɛyɛ moral breakdown ana degradation nti ye wo moral what munyina moral breakdown ana say ma con degradation so ye so ti say can be break down there say munyina monte ase a break down and say e ka suban ni suban a break down na say ni suban na ye dey I say ene ye na say ti eno so ye be hwe ono so sa abusua no ono so ye be hwe ono so ho asem na fe ye hwe rejecting of true doctrine and are following false doctrines. Ni ahwe se nipa po nokure
enkyerɛkyerɛ Nyankopɔn ɛde asiwa ma nipa ɛpo ana nipa ɛkodi atoro nkyerɛkyerɛ akyi ɛno nso yɛ abusua bi ɔno nso ɔyɛ abusua bi ɛno nso yɛhwɛ ti ebi obu hɔ na ɔkodi atoro nkyerɛkyerɛ akyi na ɔno ho akɔhyɛ asum bi mu onya na ɔkorɛ no ɛno nso yɛhwɛ saa abusua yi ana afei nso following false prophets ana sɛ adiifo atorofoɔ kyiridie yɛbɛhwɛ saa abusua yi sɛ adiifo atorofoɔ ɔmo kyiridie yɛnya abusua sɛ yɛnie ɛna afei nso false doctrines ɛsɛ aka ho asɛm akyerɛ mo maka false doctrine mo atwerɛ ɛna deɛ etwa toɔ nso yɛ spiritism ahonhom nsɛm nipa didi ahonhom akyi ahonhom spiritism ahonhom nsɛm sɛ nipa bi didi ahonhom akyi occultism ne those things no rituals ne nneɛma bebree obetuma nyame adi na wahwe ase na afei ɔsate practice occultism ne afei ɔkɔnkɔ sins ne ade no nso ɛwɔ hɔ saa nneɛma we abosonsom hyɛ wei mu bi abosonsɛm sɛ ɔpɛtumi bi ama na bɔ ne ho bae enti wei ne nneɛma bi a yɛbɛhwɛ ho asɛm ti abusua ne nie ti abusua no enie ti ɛnɔma a praising amen ti nneɛma a ɛma nipa ahwe aseɛ no egu ahodoɔ nti na meka sɛ abusua yi egu ahodoɔ bade ɔmo nyinaa deɛ ɛyɛ ɔsɛ yɛ abusua a ɛnsa sɛ obiara de ne kɔhwɛ saa abusua yi mu saa abusua bɔne obiara mfa no nkɔhyɛ mu bio na ehu na yɛsɛ egu ahodoɔ na ebiara ɛwɔ kuo a efiri mu ɛne yɛ kyerɛkyerɛ mu no saa abusua bɔne ɔmo kuo a yɛka ho asɛm nti ase yɛsɛ ɛyɛ abusua papa anaa abusua bɔne nti obiara wɔ n'abusua nti yɛbɛhwɛ ɔmo abusua yɛbɛkɔ details nti each group has its own family nti saa group yi nyina obiara ɔwɔ no a n'abusua ahweaseɛ biara ɛwɔ kuo efiri mu obi a ɔbɛhwe aseɛ biara no eku ha efiri mu ɔhwe ase firi saa kuo wei mu yɛn nso Nyankopɔn ɔkɔ no obi a ɔbɛhwe aseɛ firi Kristosom na Awurade nhoma firi ne so biara no ɔhwe ase firi saa abusua wei mu baako ɛna ɔhwe ase efiri mu Kristoni biara wɔ kuo a ɔhwe ase firi mu me nyinaa nka sɛ Kristoni biara wɔ kuo a ɔhwe ase firi mu Kristoni biara wɔ abusua a ɔhwe ase firi mu nti obi wɔ dɛm ase a ɔhu abusua a wɔbɔ anaa obi wɔ dɛm ase ɔhu abusua sɛ bia gyamahu sɛ abusua nie ana hwana nyame adaroma Nyankopɔn adaroma sɛ si yɛ deɛ onyama abusua biara bonyama nsama onyama abusua biara amen momo nsɛm Nyankopɔn wɛ nti yɛsɛ obiara wɔ abusua bɔne bi a ɔno nso ɔhwe ase a ɛhɔ na ofiri hwe aseɛ na ɛhu sɛ ebiara nkɔ na edifa from one another ebiara nkɔ ɛnya de korɔ ebiara nkɔ ebiara yɛ ɛnoa ne ho bɔne bi sɛ ɛfa nsɛ bi a sin of its own ɛnoa yɛ ɔnoa ne ho bɔne bi a ɔnoa gyina hɔ sɛ yɛka anyɛ ne yɛ bɔne bi a ɔnoa ɛyɛ ɔnoa ne ho bɔne sin of its own sɛ ɔnoa gyina ɔnoa ne nan so a ogyina hɔ sɛ ɔyɛ abusua bi ɛde sɛ nka obi asona abusua beretu abusua anaasɛ nka yɛkɔ Juda mu Israel mu Juda abusuakuo Benyamin abusuakuo ɛde anyɛ ne nso yɛ bɔne bi a ɔnoa gyina hɔ ɛna ahonsam ne abosonsam nso yɛ bɔne bi a ɔnoa gyina hɔ ɛna moral no yɛne yɛwɔ morality wɔ hɔ morality no na afei abɛtɛn ne abɛyɛ bi a immorality ɛna ne yɛbɛka ɛho asɛm akyerɛ asɛm ne nkosie no obi abɛte ase yie paa de sɛ deɛ yɛka nkwae sɛ nkwae yɛwɔ ahodoɔ wɔ hɔ yɛwɔ nkatakwae abɛnkwae na deɛ werɛwerɛ nkwae na deɛ nkantekonto na sɛ afra no nkantekonto deɛ afra no no ne nyinaa anya nkwae ɛnso wodi abu sɛ nkwae wei ɛna medie saa na ahweaseɛ biara ahweaseɛ nanso obi a wɔde ahweaseɛ firiɛ saa na yare ahodoɔ teɛ yade yɛkum nipa yɛsɛ cancer na ɛkum nipa a wobɛkɔ mu no na bi a cancer wei ebi a liver cancer ebi a breast cancer cancer ahodoɔ bu ɔnyɛ cancer na ɛkum ɛnyɛ cancer sɛm koraa cancer no cancer ɔno abusua bi wɔ hɔ ɛna akɔ akomayadeɛ bi a ɛna bi ɛkum no anaa yare ahodoɔ bebree saa na ahweaseɛ no nso ɛteɛ
na minim sɛ asɛm no nkosie no ɛbɛboa me asuro Onyankopɔn paa yie paa de yɛbɛhwɛ family no parents no abusua de yɛhwɛ group 1 yɛfa baako ne yɛka ho asɛm yɛbɛkyerɛkyerɛ mu akran yɛhwɛ disbelief ana unbelief abusua adeɛ baako a ehu paa sɛ anyɛ nie ehu papa woka Bible no imi Bible no nkɔ Hebrews chapter 3 verse 12 ne yɛhwɛ na ɛyɛ asɛm a ehu paa obi a bie ne Bible no akɔ a mekenkan ne yɛhwɛ de Awurade nwoma no ɛka ɔse na monhwɛ yie anuanom na akoma bɔne a anyi nie ama mo biaa mu na wanwan amfiri Onyankopɔn te asefoɔ ho akoma bɔne a anyɛ nie nti anyɛ nie no ɛyɛ akoma bɔne paa anyɛ nie ɔsɛ monhwɛ yie paa na disbelief unbelief ama mo biaa mu na wanwan amfiri Onyankopɔn ho nti anyɛ nie hwɛ nipa firi Onyankopɔn ho ne yɛbɛkɔ nkyerɛkyerɛ mu nti unbelief is an evil heart ɛyɛ akoma bɔne paa a wɔ nipa mu sɛ ɔnye ni na anyɛ nie nso ɛyɛ bland ɛyɛ nifra sɛ anyɛ nie ɛyɛ nifra nipa no ne yɛkɔm ne yɛbɛhunu na kɔyɛ sɛ Onyankopɔn asɛm a obi agye adie wade adi pɛn ohun sɛ ɛyɛ no kore turodoo na afei ɔdina saa asɛm no ɔdina asɛm a wagye adie deny ɔdina afei ɔdawto asɛm a wagye adie no ɛno ne yɛka ho asɛm no saa abusua ne yɛbɛhwɛ ne ɔno ne nkora bata praise him na saa nipa no ɔnye saa asɛm no ni bio asɛm a wagye adie wɔnyɛ ho adanseɛ na ohun sɛ asɛm ateɛ na afei asɛm no ɔnye ni bio enim deɛ bi a one or two reasons bi ayɛ ala sɛ personal reasons bi na ɛma no nyini a Onyankopɔn nko a n'anim ne yɛbɛhwɛ ɛne yɛsɛ ehu paa Onyankopɔn asɛm a nipa no wagye na afei yɛsɛ ɔnye ni bio saa nipa no ɔntumi nkɔ heaven asɛm a yɛ no korɛ a wɔne abie wɔ ho na wɔdanseɛ wɔ ho na afei deɛ wɔne afira wɔ ho no saa nipa no ontimi nkɔ Onyankopɔn ti asefoɔ ne nkyɛn ne yɛbɛhwɛ mu ne ehunu ne yɛhwɛ ɛsɛ Bible frɛ saa de ne sɛ anyɛ ne yɛde ɛbɛn ɛyɛde ayi ani fira saa ɛsa yɛde ɛbɛn akoma bɔne papa na yɛasɛm a ehu paa yie paa anyɛ nie no yɛbɛhwɛ mu no ɛnyɛ moral issue ɛnyɛ moral breakdown ɛbɛba so ɛno no yɛsɛ anyɛ nie ɛnyɛ suban na ɛne yɛbɛhwɛ ɛde sɛ deɛ yɛka ho asɛm akɔyɛ sɛ ebi a obi a wagye Yesu adie sɛ Yesu ne wiase agye nkwa na afei deɛ nipa no wɔgya Yesu akyidie na ɔde ne ho akɔhyɛ ɛsom bi a ɛne Yesu nie na ɛkɔndɛm Yesu na afei ɔno nso start akɔndɛm Yesu ɛsom bi wɔ hɔ ebi na ɛsom bi wɔ na ɔde ne ho akɔhyɛ mu wɔbɛwurade mu wagye adi sɛ Yesu ne wiase nyinaa hene ɔne wiase nyinaa agye nkwa ɔde ne ho ama ne pɛn wasom ne pɛn wɔsuro ne pɛn afei deɛ nneɛma baako a nan mmienu bi nti afei deɛ wasate ɛdawto Christ ɔdawto ne sɛ ɔnye ni sɛ bi a Yesu bi bae na afei bi a sɛ books bi wakenkan na nkɔfo bi na yɛkeka nsɛm bi afa Yesu ho na wakɔtietie sɛ ɛminsa nkramofo keka Yesu ho nsɛm bebree ne bi akɔtietie saa nsɛm bi saa na afei deɛ ama no afei deɛ wasate ɛdawto Christ sɛ afei deɛ na saa nipa na wɔde ho akɔhyɛ saa nso no mu na saa nipa na afei deɛ ɔnye Yesu na afei ɛsom a condemn Christ no ɔno nso asate condemn Christ saa nipa no deɛ saa bɔne no ehu paa ɛne ɛfɛ ne sɛ anyɛ nie aba ne mu ti saa nipa no wawɔyɛ afiri Onyankopɔn ti asefoɔ no ho ɛne ɛnyɛ suban ya ɔmo aduaman ɔmo ɔkorɔ no yɛbɛbɛ suban pa ho suban no nkɔ ɛnyɛ suban but ɛyɛ gyidie emu asɛm ne yɛka amen okay Hebrews chapter 10:29 ɔka sɛm kakra bi menka wa kakra bi na ɛmo ayɛ 10 Hebrews 10:29 ɔse akatua a ɛnyɛ koraa bɛn na mususu sɛ ɛsɛ sɛ wɔde bɛtua deɛ wɔtieti Nyankopɔn ba no so ne wabu apam mogya a wɔde ate ne ho no ahuhudeɛ ne waso pa adom nhom no akatua bɛn paa na saa nipa wɔbɛnya sɛ adom mogya na ate ne ho ayɛ ne kronkron no afei de wɔso pa saa mogya no wɔto saa mogya no ho
and he was akatua anya kura be pa and was any pa edi ma no senka Ghana mremu any punishment ni edi pa punishment be pa na wo Ghana say pa anya kura say ni pa we ese edi ma no akatua anya kura be ni pa waji bibia die ni wani abi ho na fe wafiri ho ahwe ase na wo kasa tia sa ade no asotwe anya be pa na say ni pa no ene yania yebetimi ehunu amen ene fe na say anyi ani no one ene we nko obu afa onye Nyankopon ni biu obu afa de o doubt the existence of God onye say Nyankopon ho na maka say minim de e bia e ma na ba sa wa bra bomu de umo okoro no nko obosom nso o but e bia nsem bi se books mi wa kan kan ni nsem bi etete na afa de o doubt say da bre Onyankopon bi ani ho ene anyi ani abusua ni no akoma bone no a e hu no fenipa no asa wonye Nyankopon enni afedie gospel kra no Nyankopon asa mpa wonye ni obu a anyase bi a onyini nyina ni o de kan obu ha sa abusua anya ni abusua no unse doubt no ade we hu doubt no anyase bi o doubt bi bia obu o di Nyankopon odi se nyame wo ho but onye gospel no ni onye Kristo na sampa the gospel no onye ni waje di pen afedu onye gospel no eni biu na afi kura no the blood of Jesus nso onye ni se Yesu moja bi wo ho odawto na even the second coming of Christ kura ne de odawto forerunner ho nsem kura no odawto se onye ni se Ewari kura eba obeba obi spetimi aje di already se Christ beba but onye odawto se forerunner bia ama obetima odawto se odabi onye ni obu waje di pen obetimi aje di no de no to so ma be do point bi no afedie Yesu moja de wogidi na make say doubt no anya de ba ko pe ho doubt eno so abusua ade we hu doubt ade we hu anya nie na fe onye ni kra bi afi bi as time goes on no na onye honkonkon achedi ani the gift of the Holy Spirit and their gifts honkonkon achedi no feel say the age of miracle atwam anwade ebre na twam one ho kwasha asori bi mu waje Yesu adi pa onya kasa ho fro pen honkonkon abecha ne mu pen afedie akwasha one no kwasha asori mu ni mesa asori bi the Church of Christ no omonye the age of miracle semuni ti afedi pa ne obu wa no afedie one no kwasha sa asum no mu na fe odawto say the age of miracle is over nsanchenia bretwam nsanchenia bretwam kasa wo fro onya no kore waka bi pen nyama bebre no waje di pen honkonkon abonasu pen afedie na odawto sa nipa no ono so abusua ono akobo no akobo anya nie abusua emu na ono so wonam afedie die hu kra afi wonye ni obi ko wonye ni se ha kra bi wo ho ana heaven kra bi ni ho heaven bi ani ho onipa wu ana asa boni bi ani ho onipa ya Onyankopon begina so asaya no afi Onyankopon obi die but onye ni se nipa wu a nipa wo ba bi ko nipa wu ana asa nipa wu a na asa oni sa afi obi wo kwa ekoso no onye ahomsam ni baye kura ni ho monsam bi ani ho on sa fe wonsa ene fe na say doubt akwasa abusua no ehu pa yi pa afi communion sam ne those things kan kura de say ne the communion gina ho de say communion gina ho ma no onye ni communion gina ho yes communion no e gina ma de Yesu pa no gina ma Yesu moja ni those things me doubt amen mo afi mo sa abusua no emu nsam dawso ene de men mamu details kam ene ma me kasa mamu nyina details ayi ntimi nwie ti munya point kakra na mu ahunu check ho se doubt ni nipa kon ayi no kore nya no kore ayi no kore ti abedu mebe no no draw conclusion ama na ho se nya no kore afi de anye ni overcome no na onya koma bone na onya ngopon asem no na afi wapunya mi asem ehu papa but se bibi ni ya konde a okon de ne betimi ni ya akon o ya adwini mu ne betimi ni ya akon but one hwe ni ya ebe kiri mu ahwefom afi doubt overcome afi yenhwe spiritism so spiritism yewi ani ebe kodi aka nyina so amen ese yewo ahonhomo a oka Deuteronomy nwoma no a Deuteronomy chapter 18 10 to 12 a obobo ne ma bebre nu adi se nsamanfrefo edunsifo no sa na ma nyina no monkenka ye ntwe ho mfiri ho ba nipa hwe ase a
otumi kopɛ mmoa free baabia. He can seek help from any wrong place. Sɛ nipa kwa ho kyerɛ mu na ɔkɔ amaneɛ mu a otumi hwɛ mmoa free baabia anya bia baabia sɛ bɛbɛyɛ a ebia ne ho betumi atɔ no. Nti yɛwɔ ahonhom ahodoɔ wɔ hɔ a nipa bi kɔpɛ mmoa efiri hɔ. Na yɛhwɛ no nso paa ɛka ahonhom nsɛm obi hɔ didi ahonhom nsɛm akyi. Ahonhom nsɛm abosonsɛm those things nyinaa no ɛne yɛka bɔ mu. Bia no obi wa no one ɔpɛ mmoa. Ebi a ɔpɛ mmoa bi nti obi sɛ ahonhom betumi aboa no. Ahonhom betumi abɔ no ho bae. Yare bi da no so nti ɔnanam ɛpepa ahonhom bi ɛne tumi bi amana aboa no. Ɔno deɛ saa nipa no obi a ɔyɛ kristoni but afei ɔkɔ wi ase. Ɔmo odwaman ɔmo ɔkorɔ no ɔno obi nya aka. Ɛne moral issue but na brabɔ no gidie bi fufu ɔkɔpɛ tumi bi a ɛbɛboa no. Tumi bi betumi ama ne sika. Na dwuma betumi akɔ so ne business betumi akɔ so. Anampo obetumi akyam obi. Na dwuma mpani bi obaso nkɔ kyam no na bi ɔka sama na nkɔ afa. Anampo ne kunu afei ɔkɔpɛ tumi bi ane ahonhom bi betumi aboa na ne kunu ɔfa ne kunu adwene na de ɔbɛka bia no ne kunu so yo masa what say ɛno ano no ebi nam saa ane ehu pa yie pa obi a wo no ɔpɛ political power ɔpɛ tumi bi a obetumi anya power bi na afei ɔmo ne nam saa nso ɛkɔpɛ ɛmmoa bi afiri ahonhom bi hɔ ɛne ade a ne nyinaa no anampo obi wɔ kwa na ɔpɛ sɛ tumi bi kum obi ma no ahonhom bi nipa bi oni ne edi asie nka ahonhom bi mmoa no na nka ne tamfo bi enyi ne mfiri hɔ ma no ti yɛ ahonhom ahodoɔ bi nipa kɔ ɔkɔpɛ ɛmmoa na ɛne nyinaa ne ɛka ho asɛm ɛkyerɛ mo na enya ebi a ebinom kɔ yidi nnuro gu ɔmo widiem abosonsɛm nsamanfrɛfoɔ efrɛ bi necromancy nsamanfrɛfoɔ obi ɔmo kɔ frɛfrɛ nsamanfrɛfoɔ kɔda sie nom na nema bebree na sɛ da bia ɔmo nya ɛmmoa bi afiri saa ɔmo hɔ ebi wɔ fa occultism nyankamadeɛ mi occult sɛ bɛyɛ a ɔmo betumi nya tumi bi ne nneɛma bi ani ade bi no nso frɛfrɛ sense nkonyaa supernatural power bi betumi apia ma no aka ne se nipa bi hɔ sense na ɔmo mmra ahonhom bi mmra mɛboa no ana yɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi ne nyinaa no ehu pa obi wakye Yesu adi na wahwe ase na ɔne ho kɔyɛ saa nneɛma no mu sorcery nom medical power afei tumi bi ɛmoa no na ebi a nsumansɛm nka bere kyerɛ nom na saa nneɛma no nyinaa ɔkɔ wɔn hɔ ebi nso tane saa nkurɔfoɔ no bi sikasɛm fasika sɛ bra na menyɛ nkonyaadeɛ bi ma wo na mema wo sika ɔkɔ hɔ kɔpɛ sika ahokyerɛ ba ne nyinaa no ɛnyɛ honhom bi betumi aboa na manatumi anya sika ebinom nso koraa nso kɔdeda sieyɛ kɔgyegye sika duro nom ne ade ne nyinaa nso ɛyɛ ahonhom binom frɛfrɛ ahonhom sense occult nkonyaadeɛ nom ne nneɛma bebree ɛne nyɛ side no ɔno nso abusua no nko no ɔno nso nam abosom so nsuo ne nnua so ɛne motia nom ɛne ade ɛno nso adeɛ bi ayɛ hu paa yie paa afei ɔkenkan secret books bi secret place bi secret things bi ne wɔyɛ obi hɔ a na afei na brabɔ mu no ɔno akora wɔ ne fie na ɔwɔ danketewa bi wɔ hɔ na obi ankom ɔno nko ana kɔ hɔ ehu wɔn a ɔyere te hɔ wɔn nko te hɔ ana obusuani bi na ɔwɔ danketewa bi wɔ hɔ ne daa ne deɛ obi ankom ɔno nko ana kɔ mu a ehu mesi deɛ ɛɛdɛ ehu ebinom kɔ deda sie ehu paa yie paa even for rituals ɔbaa ɔbɛn na bia ɔmo wɔn ɔbaa kora ɔbaa obu ne nsa a nna bia ne ɛnyɛ baa buru mu wɔkɔ otu koraa o but rituals obetumi na ne yere obi ada na ɔde ɔyusu handkerchief no ɔyɛ no nhun baabi ɛfa ayɛ ɔbaa na ehun o ɔde kɔyɛ rituals bi ehu ti nneɛma nkete bebree hɔ a nipa deɛ wɔn kɔyɛ hyɛm ɛne yɛ ahomsɛm ɛyɛ ahomsɛm bi a nipa bi di akyire amen yɛse ɛyɛ deɛ bɛn nti yɛnyɛ very careful pa chanting nom ɛno na ɔka Bible no a Saul 1 Samuel chapter 28 verse 15 Saul nso ɔkɔ hɔ ɔkɔ nsamanfrɛfoɔ ɔyɛ bɔ na ɔhwe ase afei ɔpɛ mmoa onya mmoa ɔha ɔnam mu no sɛ ɔpɛ solution ti na meka sɛ nipa ɔkɔ ahokyerɛ mu a he can go anywhere any wrong place for help but ehuma o ɛyɛ sɛ obewu ɛwɔ ɔha mu
dan se obekọ ba bia akọje mwa na bewu akọ hell. Amen. Komoti ahone ade ade nyina no yese eya na onse na busua ho na me nka ho asem eno nso busua ho se me yeso yi na vinka mo ba bia ho de obi ama wo me nkwa na me kọ ho da bi ha se de obi ama ha se yo ba bi ho a kokko me nkwa na akọ hye ho na abom nkwa na abom pa da bi obi ama tuma akọ bi nti ofie da bia ti awarefo asujafo mo mo na abusuafo na mfo no tie no secret no nye very careful. Amen. If you betimi ababo so a ye wo ana fe ye false prophets nso adifo atorofo oka Bible no a everybody say adifo atorofo ba ma ye ni wo mo achi obu a ohwe ase okodifo atorofo no ho oka Matthew 7:15 Matthew chapter 7:15 na sa ka Matthew 24:11 na sa ka 24:24 Matthew obi a obekọ false prophet bi ho akopemwa akọje akwankyere mahunu se yafa wo ho mahunu se yafa wo no oye odifo otorofo fa se ebra ma menye se ma wo bagi akwankyere no na obekọ obi a no sa nipa no wahwe ase wanya bia hu se sankofo emfi onyankopɔn but opemwa nti o de se obenya mwa nko na hia wo a ye se nipa no wahwe ase wapani gidie mo hia no nso akọje mwa bia nti obusa ne ti opa yaresa okopa deliverance awosem awaresem ti okọ obra na menye se ma wo me mo akwanche na wudi so a eno ano no emra nipa na ne bia won se sa nipa wo mu mfa wiade aya hwe ase sa nipa no okọ boso so ana wone de ba ko ne aya boso nsem ba we de obonya mi de okura Bible ehu so woni bie na won se obi mfi onyankopɔn a enina chi Kristo ni bie obedi adifo atorofo achi anase omoni mu asem ana omakwankyere bia chi bia no ana omakwankyere ba adwuma bia no papa wugide wahwe ase aya hwe ase omo so lie ho praise him yesi sangofo no omo so lie ho empo ebia obaba ne ode ne nsa to so okwakwagye mpa ma ode ne ho enye se bia wanhunu ena ode ne nsa to so ne mo okwakwagye tenanim papa divuo na minipa bompa emena wunum se wonya minipa wo address ne say man of God we are man of God emena wunim hu pa obi obeye se bia no yese wono nso why dey bay wahwe ase nti yese everybody so mbeyan san nchani akase pa but osema yeni wo mo achi nti eno nso line no so almost meka me kan do so adifo kofo we bra fo no mahunu se fo no nso bebre se na ebesie se na ebaya wo Nyankopɔn timi yesa na omo sam timi yesa na Nyankopɔn dawro ma o mahunu difference da o me no ntam na me die ni ebo nsam die ni a don't go there. Amen. Ana fe good yesa nso of false doctrine the ntia me separate false doctrines no ene we ne se obi ha odi false doctrine nchi but no condemn false prophets obi to kwa so be say obi ha no fanse bia me nka say ye word ansidi for so nya de omo so won kire ebi a woni so ebi a omo kire bi woni nye ho ba omo tuma preach omo so tuma preach ya false prophets. Amen. Into false prophets and false teachers no and false doctrines no difference than omo nya busua ba akọ aha ye he no so to obi obedi nkire bia oka Timothy ongoma no a yenka kakere bi hwa de 1 Timothy chapter 4 was him 1 Timothy chapter 4 verse 1 hum ne ka ne pefe se akire yi na bi mu no ebi ne mefam na ada ahom ho ene ahom bone nta akire ho atwe ho afirigidie no ho o mefam na ada ahom ho ene ahom bone nta akire ho no matwe ho afirigidie ho die wa ahom bone nta akire enta akire bi wa ayahom bone nta efiri osayefo ne nche na eba atoro nta akire ena ada nta akire ni nyina ye nta akire bone na obi ohwe ase a na akodi nta akire bi achi abusuya afọdun wọn kọ bọ busuya bọ ni bi akọji nta akire fun bi adi ena e control na brabo eno nso e abusuya bi ehu pa ye pa awade adom so akyerɛkye ye Onyankopɔn ensem bebre ho a Onyankopɔn de ama yɛn wakyerɛkye ne bebre ya ba Nyankopɔn mu wakyerɛkye ne ma bi ese ye ne ma bi ene ese ye wɔn hu sɛ Nyankopɔn doctrines nkyerɛkyerɛ bi a agye wɔn kwa
ne Nyankopɔn ama wo ho adanse ne nipa na nia bie wo ho no na fe nipa no o de saa doctrine no ato nkyɛn na fe de okodi nkyerɛkyerɛ foforo bi akyi ogyan nkyerɛkyerɛ na akyi die okodi foforo bi akyi ɛyɛ ahwease nti mo hɛ no so pa yie pa oka abaye bɔ no a second John 1:9 to 8 2 John chapter 1 9 to 8 also obi ofom na won tena Kristo nkyerɛkyerɛ mu bia no oni agya no enokora Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ wɔ hɔ ɛna bɔnsam deɛ wɔ hɔ ti obi o firi Nyankopɔn deɛ ho na okodi ɔbɔnsam deɛ akyi no ɔnka Nyankopɔn ma ho ɔkaka abusua wofuro bi ho ebi se bia for instance Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ communion ɔho nim deɛ se de communion baptism onim se de siko baptism onim nyina afi ɔkɔne ba bi ekodi na na ɔpa ya kyerɛ Nyankopɔn asɛm me ho sɛ ɛma mfa enyi enka mo tiri nwi ho ɔde nyi ka ne tiri nwi ho ɔsan nim deɛ no ɔboa pa de wɔyɛ ɛyɛ owuo ɔboa papa ɔba ɛma enyi wɔ mu ti ade oyi ne ti ahapɔ na kyerɛ sɛ ɔba enyi wuti enso obeyi ya kyerɛ time ɔde hyɛ fasting ase sɛ Onyankopɔn asɛm kyerɛ sɛ obi ɔbɛyɛ kɔmkyene biara no time say na Bible no ɛde ama yɛ ɔkɔ baabi a ɔmo mfa saa kwaa no so wahwe ase ɔkɔyɛ ɔmo deɛ ni bi saa nipa no yɛ sɛ wahwe ase yɛn ware unbelievers ɔkɔkɔre unbeliever wahwe ase Christians Nyankopɔn asɛm bronya sɛ Xmas ɛnkɛyɛ faith ho yɛni bronya nipa sɛ na wɔde ama ase a ɔmo nim sɛ yɛni bronya aha ebi ni maako bi ɔmo nyante yɛbɛkyerɛkyerɛ mo yɛhɛ no nso ɛna yɛni bronya ni event sɛ baako onua baako kɔ event sɛ Easter ɛna sex before marriage nso ɛyɛ out yɛne ɔbaa na ansa na yɛware no yɛware ɔbaa wi ansa na nada enti ɛnkyerɛkyerɛ afei na ɔkɔ asɔre bi mu ɛsɛ ɔbɛwa no nko ade a ɔbɛtumi ne nada ɔhwe ase na afei ni bunufo akɔnɔ bɔne awura ne mu sɛ yɛse who told you yɛse hu pa yie paa Kristo ni bi obɛgya asɔre nhyiamu yɛhyiam wogya asɔre wogya Kristo asafo a wahwe ase wogya Kristo asafo a na mu gye sɛ bia wo yare yɛse wogyae a wahwe ase wɔsɛ ma yɛ nyae ɛyɛ doctrine no wagyae na wɔde no akɔhyɛ ɛsom bi mu asafo foforo bi mu a ɛne Kristo asɛm adi asie na ɔno nso ne Awurade asɛm bedi asi hu pa yie paa na yɛmfa wɔ ntwa toy praising nti yɛhwɛ Nyankopɔn afei yɛhwɛ moral breakdown so moral breakdown na sɛ degradation morality suban papa ane obra papa yɛbɛnyame mu a Nyankopɔn agye yɛn ɔka Peter ngoma no a ɔse yɛde sɛ even sɛ pɛko bi a yɛdware no afiri atɛkyɛm ana afei tu yɛde sɛ krama bi a wafie te efie wɔ yɛ mu no ɛba bɔnten ɛna yɛn ho ɛnteɛ nso wɔte yɛn ho afei yɛbɛyi suban papa bi adi ade ɛyɛ suban papa afei meka suban papa mo hɛ no nso Nyankopɔn agye yɛn 2 Peter chapter 2 20-21 ɛna meka yɛ nti yɛwɔ suban papa a yɛ ɔbra papa ɛne yɛ papa a nipa hu na ɔmo hyɛ Nyankopɔn ne munyam kasa pa kasa ɛho teɛ o de ha de yɛ ka mmora obi a ne bra a na kan ne ɔte mu na ɛnyɛ na Onyankopɔn agye no na wahwe aseɛ na obi wɔ wahwe ase adwama na wahwe aseɛ maro ɔnda ato Nyankopɔn asɛm ɔne ɔbaa bi na ayi na ahwe mo Nyame asɛm de wɔgyidi bibi Nyame asɛm bia Nyame asɛm aka bia ne ho a ɔgyidi ne mo ɛne ne suban mu na wahwe aseɛ ɛno nso wɔ hɔ ɛne suban na wahwe aseɛ ne mo ɔnda ato Nyankopɔn asɛm yɛbɛhwɛ ti yɛ moral breakdown hɔ morality suban papa character a Nyankopɔn adaroma ebi ne sɛ ebi anipa no ebi asuban bɔne ana kan yɛti mu ebi adwamambɔ awaresɛyɛ korono ntɔkwa pɛnom ɛne bribery asisie atoro die ni asanom asaboro abortion yɛ ɛnom ne nneɛma bebree awudisɛm atirimuɔden ɛne ayɛmɔnwon ne asika ne ahantanom ne ahomaso ne dwɛ ɛnneɛma ɛnyɛ ɛyɛ suban bɔne yɛ nyinaa no Awurade agye yɛ afiri mu na afei deɛ yɛnyɛ ɔdwoɔ ahobraseɛ obuo ɔdɔ kasapa ayamiyɛ ntoboaseɛ nipa no afei deɛ wɔdwo paa sɛ kasa ɔdwo obuo wɔ ne kasa mu ahobraseɛ wɔ ne ho ɔdɔ wɔ ne ho nokoredie wɔ ne ho saa nipa no afei yɛate ne ho na afei deɛ saa nipa no yɛte ne ho no na wahwe ase afiri saa ɔbra wɔ mu
When we dey obrahiase o. Na be hu ogina bonte woni obi dwantokwa bro pa yie pa. We dey nyame asa na onye ni o. Bo hu anu o chesi ga bi. Na o chesi boy bi. Sikaboni bi na o je. Ene eye mora. Eye atoro no odi atoro. Na o kan sama anya no kore. Ene eye suban. Yese munyina ede aban ya. Munyina ede aban. Ene wahwe ase afidi aban ho. Suban mu moral breakdown. Ewiase awie ne ebekwa wie no yebenya moral decay. Nipa suban ba sen. Na fa nipa ebi amon say rape eye suban anansa eye doctrine. Eye suban ti afa na rape afa adwamansam awarensan ye afindi ye yo entokwa enibere ahoya enema bi anye saa nipa na odi eye suban ti obi wa no ahwe ase afi saa ne ma we ho but onyame asam pa de se no ɔgye sese ebo nipa si wo Yesu di mu ɔgye sese ekokomenu anwumere ɔgye se se oba ye se be ma ye se yie se ɔgye nipa on doubt nyampo asem bia o believe Yesu moja o believe the second coming of Christ but abrabom de wahwe ase onko obosom so onko okonyam saa ne ma no but abrabom no wahwe ase ene ye ne do so pa yie enipa ta hu ne ntam ta ko so pa to obra na hwe wo mo ase obra na wahwe ase no bo nso doctrine nyampo asem a ati nipa nkwa na wahwe ase ba ne brade obo hu na bia enema bi ho onko mu onye na deceive no because ohwe ase onye nyampo asem ni ye no ono ba bia nhye se ho omakoro no ohwe ne ho so yie se bribe no ne ade to obi se oda so wonkwa but wahwe ase afi doctrine ho onyankopɔn doctrine wahwe ase afi no ho nsa nipa no wahwe ase na so wahwe ase abusia amen obia wo ha se ya na nti emra me dia asem ba na wie yen hwe se ye tene onantene mu pen obone bra yie but abrabɔ na ahwe na ase ti ye character breakdown ho enya se onyankopɔn asem ni obi won so dia na koma na se onyame asem but omokoro no se abufusam ne ma bia enye ne saa nema no onim ba na koma sei na koma na pro obi won so a ofiri nyankopɔn akwa ho okopa enuro bia betimi aboa no afi occultism ani ade na odi akire oprade se nema be rituals bi wahwe ase nti one de saa nipa no nti obi ho na wahwe ase de enso betima condemn abosonsom wahwe ase cause a moral na aseye ni suban na aseye na kwa na aseye ne yere no obo na sum ni kunu odidi na tem yemo anya se onyankopɔn ni o believe nyankopɔn pa o believe Allah sa Allah oh amen but ne yere no o discipline no praise him ni kunu o kama akobia akire no ni mo nya se onyankopɔn ni o ginyame di pa ni mo kro no bi na aba na kwam abawe bi na odada no oyi na hwe but o believe message ni pa but on conference amamfo ensamamfrefo onkoko ba bi ko na bi enhyiransuofo ne mebere saa no onko hoda no se ne de onim se saa na man de onko ho but obrahwe na se moral breakdown ho to mo hwe yie obi wa na wahwe ase obi ahu abusuan mo hu abusuan hodo no mo hu ana enti se abusuan ben na obi ahu na abusuan wo mu anam ha na eda wode ma se obi adai nse mo na timi nta me mo odin no asem no ida ba na wieye abusuan no egu ahodo obi abehwe ase afiri mu bi mu na edos details wan check ho na ebia na wo de uti nyankopɔn odi uti Yesu di uti nkonkon di uti nyankopɔn asafo ba ko di uti gidi mu bia wo gidi but moral di moral breakdown bi aba uti me so yi ni ebono fuokono so was as a boxer bi but wo Yesu di amen onko obosom so on practice occultism bia onye bibia but wa hwe ase o nyina yen sorry mo me hwe yie na kraman okwane fie ho a eya chiwade ye Ewade nyamai enema ya fie gu abonten no Yesu ba na ba be clean ni nyina na onyama ye de wotinya sa kwo fie ho atete no ye me clean ni wo wiase o ene beba purification ni beba wo be clean asase we no wo clean kama ba onyama he ne de heko ye gere no ne ho ate
obedima saa akona tachem okone dadam obu a okone dadam okone mapem asano osa akonu mi okonu no mi ohwe asa osa akonu mi okonu osim okonu no wi ai osa akonu okonu na sori ofiri mu baaye okonu sori ofiri mu baaye hu o uni asori a onkobi ni asori a ena nkaye anansa na nkaye ahwe ase ndi nkaye sankanye wasori ya ba akopɛ eno an de wunim ya so nyankopɔn sɛ ohun yɛ mmɔbɔ obi amfa sɛ mi nkyɛke na brabɔ na wahwe asia obi abɛhwe asia abusua hodo yi emu no na hwe asia firi everybody it has that kɛseɛ ma wo ɛnɛ wasɛm akasa kyerɛ wo hyerɛ bebree wo bi ani bade yedim sɛ asɛm yi ani yɛ bɛtena ade ahwe yɛ kɛseɛ ni suro kɛseɛ ɛbɛbrɛ yɛ ɛda wase nyankopɔn ɛwɔ Yesu din yi mu amen.